Ghana mamra no ɛmma kwan sɛ ni ewu. Na sɛ Ghana mamra no mma kwan sɛ ni ewu a, nka saa nkwalaa wei nka mo nte ase. Nka medi kan finish ɔmo ase na wei ba. Entafo bi awo ɛyɛ abranteɛ bi sekan anaasɛ bi apasoɔ ɛwɔ ɛyɛ Berekum ama abɔfra a wadi mfie 16 years no waka ɛyɛ nkyene gu yɛyɛyɛyɛyɛ. Na according to sources no entafo no yɛkyerɛ mu a ɛsɛ kakra no ɛna ɛyɛ saa adwuma no. Yɛne abɔfra no maame ɛyɛ me senior Alhaji Gongono no ɛne abɔfra no maame twe nkɔmmɔ no. Abɔfra no maame kyerɛ mu sɛ sabi mmɔfra no akra ne sɛ wɔn kɔ school a wɔn SHS boarding house. Saa na mmɔfra no nkɔɔɛ na wɔn da so ɛwɔ ɛyɛ Berekum hɔnom. Na ɛno akyi no ɛna ɛmi sɛ anadwo esi baabi de sɛ gyetan mu sɛ hefa ɛna mmɔfra no atimi akɔ hɔ akɔkɔ awɔ ɛyɛ abɔfra a wadi mfie 16 a wɔ junior high school ɔma wɔ na pasoɔ ama abɔfra no aka nkyene gu yayaya. Asɛm ne si yɛ no no mu dwane yɛ. Bɛmenya ne nteɛ sɛ yakye ɛyɛ mmɔfra no baako. Na ɛne mmɔfra no papa ɛhwehwe nkɔmmɔ no na ɛyɛ awerɛhosɛm because mmɔfra no papa no ankasa nim sɛ mmɔfra no so ɔden. Na papa no etimi bie na no krampo to the stance na wɔ kase sɛ nka Ghana amamra ɛma ho kwan sɛ nka yikum nipa nka no amu ne yamma wawo mo no enkankan ne kakra no ko bekum mo because mmɔfra no ɛmma na so ɛnkwa didi. Mmɔfra no ɔsɛ wɔyɛ ne obetima yɛ ama mmɔfra no nyina ɔmo yɛ kramufoɔ ɔmo asua Koran ama ɔde ɔmo to school mu nanso na mmɔfra no nkɔ. Na ohwɛ mu a emi sɛ ɔne ɛyɛ mmɔfra no maame entamu atete kakra. Nti wei na mana kɔfa saa nsensɛm mu nyina ɛde naba. Ti abɔfra 16 years sabi waka nkyena gu ama na akwakoya arhosɛm pa abusua entime enche ɔmo ho ana ɔmo gye ɔmo ho ba bia enye yie. Awsemi akwakodi ɛyɛ a police for na samria me no kasa de abɔfra na wɔyɛ kramoni nti no sabi mpanfo apɛ na chikrabre akwakosie no. Na abɔfra yi maame enso so anantafo yi a ɔmo di saa ne amo ho nsɛmi ɔmo maame ana ɔmo awofo ɛde ɛyɛ astropa ababeto ɛyɛ abusua a ɔmo ahwɛ ɔmo de sei sɛ na ɔmo so betimi bia a ɔmo bɛyɛ ahwɛ sɛ sabi yebetimi ana yɛnsa ebetimi aka ɛyɛ entafo yi na wɔn nso so no ne ɔwɔ sɛ ana sɛ kwan bi a ɔwɔ sɛ police force fa so ɛde ɔmo fa so bia ɔmo so ɔmo bɛyɛ na ɔmo ɛde aboa abɔfra yi maame ana mmɔfra yi entafo yi maame ɛde atwopa kɛseɛ pa ɛde ama ɛyɛ abusua a sabi ɔmo ma ana sɛ ne ma edi wɔn ɛde hyeɛ ɛyɛ saa ɛne mo ho nsɛm no ɔmo de atwopa ɛde ama ɛyɛ abusua yi. Abusua we akwakoya rosem kese a efri eye Berekum eba nia mepese yi nyina yefa efri mu ene se oba bi ana wo ba se bi wa ankasa no awofo wonim se oba na aso oden no mesrew enkankan se ko school no benya teacher ni baako enamba na ngwa free teacher ni no na woni teacher ni no atima hwe nkomo me ba na kra fie se oba school oba bedru ene emofra ya ba ne aso oden ye pa wakwakodru ane makwakodru nso na wonkoe na bia wo hye baabi ti mesrɛ mo sɛ wonim sɛ oba na so den ana oba na so mponye den a na opeti chani ana sɛ house master a one nkra no wo school mu na wo bisa permission ana sɛ wo bisa no sɛ master me bai class oba school mu oba bedru ane oba bedru da bi o medru a na wo hune a wo soso ana montu a oba den oba betu mo ma ye nya ye ma emo mo sasa sa nyesa de bia wofo no ena de bia eye asonhye baba beda yenso we ene ensem anasa edusuande ampese yefa efriwe mu o first time ya mestre so be subscribe amayen na de aboyen sa enso so ena wo dwumade bia wo hia video bia eye music video eye wedding na wo hia video engagement party adoring aye
na here video anaasɛ pictures ya mesro sɛ wɔfa yɛ numbers yɛ gu screen asi na wafrɛ yɛn. We ɛne nneɛma bebree a ɛsisi ɛwɔ wiase ɛna metena se a na yɛfrɛ no nsɛm pii na mede saa dwumadi ɛbɛso mo. Dwumadi nyinaa ɛsi ahanom. Mmerɛ pa mu na yɛbɛsan so ahyia. Ɔkra mu nyinaa. Bye bye.